Abusuafo makwaba eba Susan Media Toso. Ena so yada fofra Onyankopon ede achen. Ene ye wo kro bekwai Asante bekwai a ewo bekwai municipal district no ase. Asante mantamu a eno so ewo N8 Anyankwanta Yamransa kwantempon no eso. Utumi fa bekwai ekopiem ewo Adanse Asenfosu Aburadunkwaw ena Cape Coast. Ekwan no mpanimfo eguso eye. Eno nti monka ye ho. Ni yemfa bekwai kro no kwantempon no so. Ni ehwe sede ekwan no esitie, sede adwumade ekoso no esitie, sede akoniabade esitie. Ene sede wano ene pepeye esi ekoso ewo kwan ne so. Me jamas.
Operated